Yama ahwefo nyina akwa abadeba My Ghana Media TV so MGM TV for short. Wadaro manene de di kan ya waba yen channel yi so na ohwe yen mfonyini yi bia na wabomode subscribe na wabeka busuaku no se de be ya ensem bi edi ahim wo My Ghana mu ya no mo no ye behwe na ya boa na ye de ho nsem so de abeto na watimi anya bi enso so ahwe na abusuafo ye de ani akiremu apoye mantemu Akyemansa mansino emu na obodu mo mahinkro baako eye Akyem Ayirebi abusuafo sisi obowura krodi mu a krodi mu nheda enjo esanse ahemfo nsem bia man ho meso ho no ma empenfo anhwe no mo ntro mo nan ensi fom no mo ntu anamo a ebe ha dwene ye epa pesa metwe yewura nanado ene yewura GP adwensi so se wie abato fimu ene ewe wie edu sata mo na ba bia yeto wie enipa koma enipa ntimi control akoma no isa akoma ni break anunti ne ekoso okrodua mo no eye na aseni nyama bia ekoso okrodua mo in fact na asefem kakra wie regional commander HB otonsa frɛ ye koy wie ode ye kasai ampa etiase na emom danfo no no ye ne ho so man kasa nkyere no na so wanya ne hoye no na so be sa de a ene e be chenso nya be mansi obi wie obi nya be mansi obi because emoja ba ko na we nyina mu wie e so no ne be kasa na waja de a de asomdwe baba ampa etimesre iru apola samwa ene mi wura kodyon kroma se amode no mabone omne me kasa ye no wie omne danfo ne so kasa na asomdwe nkoso ni hu ayire bi na nya saa na se before be bom dia ene omo hu ye ayire bi krodua ye wo ahensam kakra wa ha ampa ohema eye krowura epejame 5th May 2021 ampa nafe ende ete se be ma bi nso so no so apagya na wie eye ebse mejina ha ada onabo MP ene ne DC asiye wie because asem go mne me akasa pa fisata mna bisinde ampa ama zasumwe da so din waide bi wie medo masepa o mademba abo afasa aseme yakonwa okuru mu ane ba akopɛ sa nneɛma nyinara ɛwɔ me nkyɛn esu akonwa no esu afra no so ai ekosu akonwa ma benya akonwa din ampa yɛte asa danfo yi nso apagya ne ho yɛpagya ne fie tokuro bi ɛkɔtena no ane fie yɛte ana so afa kyira kosu ama ɔdan ma ahene ampa yɛsi ade yɛ oh okay nti ɛsan de asɛm san kɔda kotokuto additional cancer ampa nti ɛno ho ne yɛwa besi ne ya asɛm no ɛho ne poma gubre yɛnwie ebi on the 8th of October kra besi akwasem no so ampa ana omode tabo ato nyina so yen twen opon se beka asem na wie ampa e de manya botre eti ho kama enso menti ka bi hie mu a obeti ase ese obi apagya na se si ade ayire bi ahensem na wie eti me mama nyina so ate asem no enwie o asem no court wo ho na so wie ni wi ase ya se be ye mere wai ya na wo so de tie emu ensem a fitiri bu ba na ya kase esa ahonote tie pabocho edi nyankopɔ odiri srɛmo a enti ne abedwane ato ama de mo to a ebeyiye no monhwɛ na monfa ntoma ye nya hoto na kuro bia wotimi na hoto ni mu a wodakora na anan egu abonten na sɛ na ye mampani abedi akiri na wo twamu ha ye ka che manza so ye bi na ye kuro kase na manso entino wa ma ha edumesɛ aban mu panifo aye papa GP ani ye mampani se ya hensam no ya de aye ha ye pa di ese na ne ko fa no se na se o ga for samone se o mulum tentem mai esa kruyi ese sa se no bi hunu ni a wa de tamfo hunu ni wa de tamfo e so ba ahwe a na be ye be ma se bi wu na bibisa asikomia no di ese hira no se e no bi ya no o mo hwe mai asumdie no a ne ahwe dia edanu a mo fanche emaye nienya abotia yetiwe ya mrewa ya ye seya na ya hunu no nyira adwane nti e pamochaw animu ya mo mfa bibia nchena kwem na ya nsuenya ahoto